Eh, ma menkyerɛ aeroplane, helicopter, jet fighter, egya to mu a, ɛmbɔmbe. Ɛmbɔmbe, ɛexplode ma ne past, ne part nto mpete ma ebi nkɔda about ɛyi 100 meters unless there was an explosive inside. Unless it was hit by an explosive. Hwɛ, wɔn yɛ too smart o. Wɔn bɛtumi ama no electrical electrical fault kakra. Nti black box no, ebetumi a indicate sɛ o, it had an electrical fault. Na ɛtɔ fam wie a na bomb no so ayɛ ne ho adwuma. Ɛno nti na wɔn a wɔkɔɔ scene no, na nka helicopter deɛ ahyi a wobɛkɔ no, na at least ohun sɛ ade no si hɔ a ahye. But wei deɛ ne pass no kura nhu baabi apete akɔ. Abusua, adeɛ baako a na ɛsi NDC amanyɔkuo no ani so yie paa wɔbɔɔ ho dawuro sɛ wɔ man yi yɛnto aba mfa mma wɔn ɛne sɛ Reset the Nation. Wɔn san reba abɛ resɛte wɔ man Ghana no foforɔ. Ɛno nti wɔn baeɛ ne wɔn daa nneɛma bebree adi. Ɛmu baako yɛ Gold Board yɛ a wɔn daa no adi a wɔn kyerɛ sɛ ɛno nam so koraa ma ɛneɛ Ghana oh yɛ gold reserve no akɔ n'anim yie paa. Na wei ɛna Kwaku Anan aka Ugandanese rekasa na wɔrekyerɛ sɛ n'ano ada plane crash yi a ɛkɔɔ so ama Ghana ate yɛn nsono mu a Wukuoda bi akɔ akɔyɛ yɛn ntam kɛse a yɛnkasa mmɔ so no. Kwaku Anan rekyerɛ sɛ ɛnam saa nhyehyɛeɛ no so yɛ a NDC amanyɔkuo de aba ne Gold Board no a wɔasɛte no ɛno nam so na cartel bi a Kwaku Anan kyerɛ sɛ ɔwɔ ɔman Ghana mu a wɔmpɛ saa nhyehyɛeɛ no a yɛn mampanin John Dramani Mahama de aba no ɛno nam so bi na ɛmaa plane crash no wɔn plɔteeɛ a wɔn achieve wɔn aim no. Ɛyɛ too much GH ɛna w'ani gu so a wohwɛ yi. Mɛsrɛ sɛ wobɛmia subscribe button no so na ade bell no aka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload no tɔ mu pɛ wo ne first person yɛ a wɔn nsa bɛdi kan aka bi. Abusua, sɛ yɛrebɔ de awura yɛn nsɛm no mu deɛ a ɛneɛ sesei deɛ sɛ wowɔ Ghana na sɛ yɛkɔka August 6th pɛ na wo yam ahyew, wonam mmɔnten so na wohu sɛ helicopter bi retwa mu pɛ na wo yam ahyew. Ne nyinaa ɛne akwanhyia yɛ ɛnam helicopter so ama wɔ man Ghana Yɛn nsono mu ate yayaaya yɛ sebɔfoɔ etu awia ketaa na yɛnhu nea yɛnyɛ yɛn ho. Na wei na nsɛm no bɛtɔɔ dwa yɛ a ɛnnɛ yɛakɔpɛ saa heroes yi nyinaa akɔ abɛn. Dodoɔ no ara na akyerɛ wɔn adwene wɔ ho. Adeɛ baako a bebree reka ne sɛ time a helicopter no de tu firi airport hɔ de kɔkɔ pue mu wɔ Obuasi a ɛnkɔ ankɔduru time a ɛtetɔeɛ Time a asraafoɔ no de lɛtɛ bɛto mmɔntene so sɛ helikɔpta no ayera wɔ mo radar no so, sɛdeɛ helikɔpta no bɛte hwee fam ne sɛdeɛ ɛbɔ peteeɛ no, bebree no ara rekyerɛ sɛ, Hmm, wei deɛ asɛ ɛmu ɔwerɛm, asɛ biribi akɔ so, asɛ nsa bi hyɛ aseɛ, ɛfiri sɛ dodoɔ no ara rekyerɛ sɛ, sɛ helikɔpta wɔ hɔ yi anaa awiemhyɛn wɔ hɔ yi, ɛte tɔ fam na sɛ egya tɔ mu ma no hye a, anka mpɛn pii no wobɛkɔ no na ɛda hɔ, wohu sɛ ne kwankora no na ɛda hɔ na mmom ɛmu nneɛma no na ahye. Ebia koraa wobɛhu akonnwa bi, wobɛhu seat bi, wobɛhu biribi a ɛdi adanseɛ sɛ adeɛ no da hɔ mua, na mmom hye na ahye. Nanso nea ɛtoo yɛn na ano wukuo da yi deɛ, ɛkame ayɛ sɛ adeɛ no abɔ apete. Yɛ a ebinom koraa kyerɛ sɛ wɔnam kwan so a wɔreba no, ɛna wɔhuu parts no bi wɔ hɔ. Ebi kyerɛ sɛ daabi, adeɛ wei deɛ sɛdeɛ ɛkɔɔ so no, asɛ ɛmu rewerɛm kakra. Na wei na Kwaku Anan aka Ugandanese rekasa na wɔrekyerɛ sɛ wɔno ne suahunu kakra a wasua ne n'adenim kakra a wɔnim de fa security nsɛnsɛm no ho no, wɔtena ase dinn dwene ho a wɔse hmm daabi, adeɛ yi deɛ obi nsa hyɛ ase. Na Kwaku Anan rekyerɛ sɛ Ghana ha no wobɛpiem wɔ ha a, yɛwɔ nkurɔfokuo bi wɔ hɔ a yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn no wɔyɛ cartel. Wɔse saa cartelfoɔ no na yɛn mampanin John Dramani Mahama n'anisoadehunu a wɔde baeɛ sɛ wɔde ba abɛbɔ Ghana agyapadeɛ ho ban nti na wɔsɛtee Gold Board no de sii hɔ de Sammy Gyamfi no akɔ akɔto ano no. Kwaku Anan rekyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no a wɔyɛ cartel no Wɔn bo anwu so efisɛ saa nkorɔfoɔ no yɛ nkorɔfoɔ bi a abere bi a bere biara bere kɔ n'anim biara no wɔn wia wɔ man Ghana agudeɛ no ne titiriw ne afum agudeɛ a ɛyɛ gold no de kɔ kɔpie mu wɔ amanɔne kɔtɔn na wɔn nko ara ayɛ yie sei tam na wɔn rebɔ ɔman no ka. Ɛno nti nea Mampanin John Dramani Mahama de aba no yɛ adeɛ bi a aba abɛtuatua saa ntɔkwa no nyinaa ama saa nkorɔfoɔ no nyinaa anya kwan koraa ɛmfa mu nhome nti ɛneɛ wɔn tenaa ase bɔɔ pɔ sɛ hmm saa nkorɔfoɔ yi adeɛ a wɔn reyɛ yi dwumadie a na wɔn kɔ akɔdi no wɔ bo ase no nso ɛyɛ dwumadie a ɛreba abɛtu galamsey ɛso sa ɛno nti ɛneɛ wɔn kɔ tenaa ase na wɔn plɔteeɛ a wɔn de yii defence minister ɛne asraafoɔ a ɛka ne ho no ɛde firi hɔ ɛnam wiemhyɛn sei ɛna Kwaku Anan ɛkaa nsɛm no ɛsi faeɛ. Electrical fault kakra. You see, smart people have the right time to plan evil. Bebree ɛde hyɛ weather condition. Maame nkyerɛ o, saa helicopter no, yɛ building no for military use o. Ɛyɛ all terrain. Whether rain or sunshine or harmattan, it is supposed to work. It has to work. Ɛbaa ne saa no, na nka ɛyi pilot no ɔbɛtumi de akɔ baabi a safe na wayɛ emergency landing so easily but deɛ wɔde yɛ machine no nti na ɔyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Ɛna later ɛkɔhwe ase. Ɛkɔhwe ase no so helicopter so deɛ ɛ maame nkyerɛ aeroplane, helicopter, jet fighter egya to mu a ɛnbɔmbe. Ɛnbɔmbe ɛnsplode ma ne past ne part nto mpete ma ebi nkɔda about ɛyi 100 meters unless there was an explosive inside. Unless it was hit by an explosive. Hwɛ, wɔn yɛ too smart o. Wɔn bɛtumi ama no electrical electrical fault kakra. Nti black box no, ebetumi a indicate sɛ o, it had an electrical fault. Na ɛtɔ fam wie a na bomb no so ayɛ ne ho adwuma. Ɛno nti na wɔn a wɔkɔɔ scene no, na nka helicopter deɛ ahyi a wobɛkɔ no na at least ohun sɛ ade no si hɔ a ahye. But wei deɛ ne pass no kura ho baabi apete akɔ. Nti abusua wei yɛ Kwaku Anan adwenkyerɛ nanso mpaninfoɔ sɛ yɛwɔ fufuo a yɛnom ho nkwan afei na asɛm no asi black box no koraa mpo no afei na mpaninfoɔ ho a Ɛɛ Foreign Minister Okudzeto Ablakwa de aba abɛto abɔnten ɛrekyerɛ sɛ wei no ɛnyɛ ɔman Ghana nko ara na ɛbɛyɛ mu nhwehwɛmu na mmom wɔato nsa de afrɛ Americafoɔ sɛ wɔn mmra mmɛboa na nhwehwɛmu kann nkɔ so nti till sɛ Black Boss no officially report ɛbɛba abɔnten na akyerɛ sɛ wei ne wei ne wei ne wei ne adeɛ a ɛkɔɔ so wɔ wiemhyɛn no mu yɛ a ɛno nti akwanhyia no ɛbaeɛ no deɛ nea ɛbɛpue akyire aba biara no Ɛyɛ akɛɛ akɛɛ ne alleged saa na yɛbɛka no. Nanso sɛnea ɛteɛ biara obiara wɔ n'adwenkyerɛ. Kwaku Anan akyerɛ n'adwene, mɛsrɛ sɛ wo nso wode w'adwenkyerɛ bɛba. Ɛnyɛ Kwaku Anan nko ara na ɛka no saa, wotietie nkɔmmɔ a ɛrekɔ so ne adeɛ no a, dodoɔ no ara saa na wɔn adwene susu. Nti ne nyinaa no yɛwɔ atwenyɛ mu a yɛretwɛn sɛ black box no report bɛba abɔnten na saa owura yi yɛ a ato wɔ man Ghana no ɛnto yɛ bio. Wei ɛnyɛ first time yɛ a yɛayɛ adwene sɛ yɛretu galamsey so sa yɛ a yɛanya akwanhyia wɔ mu. Saa ara na yɛbɛkae a yɛnkae abusuafoɔ yaw. Major Mahama nso ɔno nso akwanhyia sɛ yi a ne nyinaa yɛ galamsey ho nsɛnsɛm na ɔkɔpue mu wɔ Denkyerɛbo ase a ɛɛ ɔmanfoɔ no si no aboɔ ku no yayaaya. Ɛno nso ɛyɛ state burial sɛdeɛ ɛnnɛ yɛhu no yie nanso ɛwie akyire na akɔ akɔyɛ hweterehwetere sam. Yɛbɛsrɛ sɛ wei no nkɔ nkɔyɛ saa na yɛwɔ atwɛn yie. Mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment wɔ comment section hɔ de ama me na afei wamia subscribe button no so. Ɛyɛ too much GH. Na yɛ a kae sɛ wode bell no bɛka ho saa no upload no to mu a pɛ wo ne first person yɛ a wo nsa bedi kan aka bi. All the social media platforms wokɔ hɔ a ɛyɛ too much GH. Wo subscribe na wa like na wa share na wo nua bi nso anya bi ahwɛ. Dark Gold ne me din. Macram.